You mpanyinfo ne abusuafo sɛ na make a video de down no mu no me ne abusuapani boy homoden di ose ye oyo call nsu a no che ye amane ne amamrema o se tutu a odi kan no you ye kosan sunum ene obona na oye nsanche no wo so de kyerɛ no ye kosan sunum se abusua me sere subscribe to me channel no sɛ na da bia no me upload video bia benya notification na wa hwɛ ama me must be mo hwɛ ba bia ye gina yi aya dukro a sanso yi ye friend ntonke na wo hwɛ eye nsuo mienu ba ku fisro wo ba ye krom kasa na ye fa no apa no mo pese ye wo kwan na no apa no okay kwan na no no abebom ntonke ni so mo hwɛ ambo se ya to blog bi a ya do so ntonke na kasa no no nti wo hwɛ abo no eda so pepepe na wo sane a nsuo bi so wo anafo a ye friend no hwete so wonu madu krom pa de a efi akoto ko na ne we no nti ye nsuo miensa okay ena ebom nti anafo na omote nipa ne kasa na oja ni a oye nanka wo hwe sabo ya ene okugwa de no anka eso ebe ye sonko ebisa wo hwe a otutu tokro na nsia ewo ha na osa kotutu ensia ewo achi wo nti wo hwe obo no so a nanka yibi nti anka so ni a oba be ye sa nsankrani ena wanwi nti ose tutu ha ena konfa no che ede ne bae no obeye nsankrani nti ntonke no eni nsuo ni nti sansuo we enko bronu bia bosu wo mo adukrom eye atiwade emaye sanete okay Ausha amafo kwa ntamba ha so for the fa ye be do ha nyina nti amafo kwa ntamba yo eye ni pa ni nyina kwa na ni ba mi ni I want am ni ebiru mo akro mu ni ana okugwa fo ankasa kura omo na omu nim se okokwa no chi be ye nsankrani bi wo adukrom nti yetu imle na na akira mu sie no se mosha se yeboa eno na eda wo no nti ose tutu se aka se nchi ha na ebe ye na ede wo na enye se yeboa nti mosha ye kwa mugo hu se bo bi o se sa bo ne bia no ena ehye finfi ko fa no che de da bia meka me se onye okonfo na mo onye Africa Jesus ye de wo no nti nhyehyɛ a ɔde ma obi a no sɛ wodi so ene ɛyɛ adwuma ma ampa samra no ɛyɛ adwuma wadukrom nti sɛ wandi so a ɛnyɛ adwuma ma ebi sɛ ukugwa sei anka ponche nkɔ nso ene ombɛka sɛ Kristo nti ponche kɔ nti ɛbɛyɛ den na me a waka afa mo no ɛbɛbam asantofo di amane ne amamra na odi mo mo no besi ne omo de ya adwuma nti omo ne ma akoso nti ya akuapom ya wa bakwasam nti na meka ze asante de ye no omo ye anuafo plakope nti afi wa wo pa amamra ne amane ahwe no bradu krom ane na mafi ase aka ze odura no afi ase okuapehene ena oyeye nyina ti nti osade yokwasi akufu na wa frisi apa onyene de oba amanfo be kan ho nsam bebre nanso yenim se okuapen ye wo hene nse enye ohima na ehwe yampa okuapen odura no eye okuapen hene de nti so ye ka se ye nto odura na ye ni okuapen hene efise onu na ye de odosu no ekoma no no de ayamane enyo bia onu ni ye de koma no ni ayamane enti se ye wo kuapen yi de e no dura no so eye kuapen mo fode enyo kopon odura enyo kopon fode okopon fo mo wo ma fi omudi ansa no dura no bae nti afi de
ya shase dumbre na ye bebo dawura mama te nti aprade ne adukro de afidi e na no safro kwampa mitia o utrusia dia san wudi no won kwaso afidi e aprade ne adukro modura nde ebe ya songo a chen ku afo modura nyina jese mo ba na mo beta mane Mauritia Christmas so my di Christmas no dura no ohun ni bia afra so what ya ke adu bere ya wo say ye kire okra ni yakua fam history because emu bebre ni aja YouTube we ni internet no ma amanfo wo hu nti esere mo ye ka bibia yan say bia abujapani o tanto na say bisa ni accident no ye bibia so share more evidence and ye better more evidence ni bi but to video ya subscribe na me say ya upload video bia no bia notification na wa ke ma me ye ma say